Asantene English abɔfo kɔntɔkwa num 1823 kɔpem 1900 ɛkɔ 1901. Asase no 1817 Britain fo soma ɔmo nkurɔfoɔ ma ɔmo ne asantefo kɔyɛ apam sɛ ɔmo na ɔmo ntam anya ntawantawa bi a na ɔmo frɛ no Treaty of Perpetual Peace and Harmony. Ɛna ɔmo san aka sɛ ɔmo mma ntawantawa bi ama ɔmo ntam nti no palavers. Nanso na wɔn a wɔte castle hɔ no ɔsɛ mutua ɛtoɔ anaasɛ rent ɛma ɔsantehene fi sɛ na ɛhɔ nyinaa no ɔfa no sɛ ne de ana na Britain fo so mpɛ sɛ ɔmbɛtua bio. Na obi di ama ho nsɛm ɛwɔ asen mpatam hɔ ɛna ɔsantehene ka sɛ yɛmfa ne mmra na yɛmmua no kumfoɔ ɛfiri sɛ wadi nsɛm ho ate asante. Ɛna Cape Coastfoɔ ne mfantefoɔ yi sɛ ɔmo ade nipa korɔ no ɔmo ama no asylum ɔmo ma ne nkɔ. Ɛna Governor Charles McCarthy ɛyɛ sɛ ɔbɛko aboa ɔmo. Na ntɔkwa no wie ɛyɛ 1824 no 24 January no na ɔsantehene amiatwa ɛyɛ Charles McCarthy ti ɛde akɔ Bonsu aban mu. Saa bɛ hɔ na ɛyɛ asantehene ahemfie baabi a sɛ ɛyɛ military museum wɔ Dum Kumasi no. Ntɔkwa no ɛyɛ Britainfoɔ aniwuo yie. Ɛna ne nua ɛyɛ ɔsɛ Bonsu nua ketewa ɔsɛ yɛ akoto bɛdi santehene. 1826 na ɛsɛ 2 years after first ntɔkwa no ɔno nso yɛ sɛ ɔsan de ntɔkwa no akɔtoa ɔmo ɛwɔ Gadangbe mu hɔ. Ɛhɔ no na yɛsɛ ɔto ohumfo a ɔtɔ no bɛrima no. Asante kɔdi nkukuo ɛwɔ ntɔkwa no mu ma saa ntɔkwa no sikadwa no koraa kɔdi ayerɛ mu. Asantefoɔ ntɔkwa mu no yɛ a na nyɛ asantefoɔ nyinaa na yɛayɛ kɔko. Na yɛwɔ amanhene nti ntɔkwa bi aba na ɔsantehene aka sɛ ɔman wei na ɔman wei ne nkɔkɔ nti saa ntɔkwa no na yɛ Kumasi man ɛna na yɛ kɔkɔ nti ɔmo kɔ no ɔmo de sikadwa no kɔɛ na ɔsantehene deɛ ɔno no wɔ Sawia a ɛbɛn Kumasi atwa ho na sikadwa no kɔdi ayerɛ mu ɛma ɛyɛ Kontenase hene ɛne Dwabɛnhene ne Tumi Kufuor ɛde brɛ santehene. Na saa ntɔkwa no akyi no na ɛwɔ sɛ asomdwe ba ɛfiri sɛ na asante de nkukuo nti ɛka sɛ ɛfiri hɔ kɔ no ɔmo ntrapra no ɔmo ɛma asomdwe mmra ɛyɛ mpoanofoɔ no ne asantefoɔ ntam. Nanso Kwaku di abrɛ so no ɔno nso bɛyɛ santehene 1834 kɔpem 1867 ntawantawa kakra bebaeɛ. Na ntɔkwa a ɛdi akotene paa ma asante di nkukuo no ɛyɛ 1874 ɛberɛ na Kofi Kakare yɛ santehene na ɛnam saa asante ɛne Britain Englishfoɔ asan apam sɛ ɔmo nkɔ ntɔkwa biom no nti no mmiri kwan sɛ ɔmo kɔ ntɔkwa. Ɛna ɛyɛ asantefoɔ allies no ɔmo allies bɛyɛ ahodoɔ 9. Baako ne Nzema Kɔtɔkɔ, baako ne Dagombafoɔ Anwara Kɔtɔkɔ, baako ne Anworafoɔ Anwara Kɔtɔkɔ, ɛna foforɔ so ne Akwamu. Na Akwamu ɛna onya ntɔkwa ɛna ofrɛ asante sɛ ɔmo ɛboa no nyɛ saa yɛde ne nkɔ ma asante kɔboa no ɔbaeɛ no ne yɛabɛsi Kumasi nyinaa sɛ mo asan sɛ mo nkɔ ntɔkwa na afei makɔkɔ ntɔkwa. Gade ɛyɛ ano sɛ ɛfiri saa berɛ ne kɔ no Akwamufoɔ nyɛ biribiara nkamfo asante wɔ saa adeɛ na ɛyɛ a ɛma asante guiɛ no. Ɛna ɛno akyi no 1896 ɛberɛ a prɛmpɛ baa ɔmo hwɛ a prɛmpɛ sɛn keka asante abom bi mu ɔmo bɛsɔ ano de ne kɔɛ. Na ntɔkwa a ɛtwa tɔ koraa yɛ 1900 ɛkɔ 1901 ɛberɛ a Maxwell Hodgson ano ɔyɛ governor ɛne nkurɔfoɔ ba sisi ɔno di asante so nti yɛmfa sikadwa no ma na ɔfe nso hema Afranewa ɛfa sikadwa no dwane firi Bare a ɔmo kasa tu ato Bare ɛma okunkum Britainfoɔ ma ne ka baako sɛ ɔnkɔdi adanse sɛ asantefoɔ ho ɔden no. Na ɛno akyi no ne nua sonani baa ɛyɛ Asantewa ɛyɛ commander ɛma akɔfoɔ mo wɔ Bonsu aban mu mo ne Britainfoɔ ko yɛ na even though Britainfoɔ wi ni ntɔkwa no de hia ne sɛ ɔmo atumi afa sikadwa no nti ɔmo bɛko ntɔkwa no ankɔ. Nti ɔmo hu baabi ne sikadwa no hɔ. Kwame Tuadaroma ɔde ɔmo ɔma secret na to the sense sɛ dan na ɔmo kɔkye yɛ Asantewa so de ne kɔ nkoaso mu. Nanso prɛmpɛ no yɛkɔgye ne firi ɛyɛ
tɛpabaa ne hɔ nti bere a ɔmo de kɔ nkoa so mu no tɛpabaa ne nso ka kyerɛ ɔmo sɛ mo nsi santehene foforɔ ɛfiri sɛ mprɛmpɛ kɔkɔkɔkɔ mehia a ɔbɛsan ba asante ɔbɛba abɛwu asante mu asomdwee mu a ɔmu wɔ obi man so nti mo nsi foforɔ ɛno nti na ɔkɔtena nkoa so mu 28 years nso asantefoɔ nsi hene foforɔ kɔpem sɛ ɔkɔbaeɛ nti nnɛ mete sɛ nkurɔfoɔ bi ka sɛ yɛnya fa ahodie wɔ asomdwee kwan so a ɔmo nanam anko tribes a ɔwɔ Ghana nyinaa no ɔmo nanam anko yɛn nua mo anwonafoɔ ɔmo ɛna kyerɛ sɛ ɔmo yɛ mmarima anglɔ yɛn nua mo anglɔ kɛta anglɔga yes ɔmo na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ mmarima woyi asante firi hɔ a ɔmo ne tribe ɔmo ne aborɔfo no ko yɛ ɔmo maka ne nyinaa no ɛdɔ ɔmo ho kɔhyɛ aborɔfo no nkoa so mu sɛ asante bi di ɔmo so ɛno nti na Britainfoɔ so hu sɛ asante ho hia nti na da bi obi bi fira aburokyi bɛpa Ghana biara no na ɔhwehwɛ asante hene the whole history of Ghana no ɛyɛ centered around asante before asante bae no the whole of what is now called Ghana except the allies nine amabodi no nzema anglɔ akwamu ɛne ɛyɛ dagombafoɔ ɛka asante ho na yɛdi man no so no ɛna ɔmo maka nyinaa so bɔ poti a ɛnan yam godin no ɔmo nyinaa bɔ poti a asante sɛ ɔmo mpene ma asante nkɔ so no ɛna ɛno akyi no afei de duru sɛ yɛbɛpere fa ho de na ɔmo bɛsrɛ asante sɛ asante a meka ho anyɛ yie nti na yɛka Gold Coast a ɛnyɛ Gold Coast na ɛyɛ Ghana o na ɛyɛ territories ahodoɔ 9 ɛwɔ sɛ yɛmma yɛhu no yɛwɔ Gold Coast colony ne yɛsan frɛ colony proper na yɛwɔ Ashanti yɛwɔ Northern Territories ɛna ɛwɔ Transvolta Togoland saa mmea ahodoɔ 9 na ɛka bom a yɛde kyekyere Ghana ɛnyɛ Gold Coast na ne Ghana na nti na wobɛhu a ɔmo yɛ politics ɔmo yɛ Gold Coast na ɔnte asante ne bi adi mu ɔnte obi ofiri Northern Territories ne bi a ɔnte obi ofiri Transvolta Togoland because ɔmo nka ho na obi a wɔ ne baabi nko na yɛahyɛ history n'ase nti yɛbɛba aba abɛduru ɛhɔ nom no